Mama wakɔ me din de Adwoa Searching. Mesrɛ wo na wa subscribe to my channel. Mia notification bell no so for more news. K-Boat communicate de ma NPP amayɔkuo no na ɔde nsɛm bi ato dwa afa Vice President Dr. Bawumia no ho. Na adɔfo mi nkasa nkyɛn, yɛntie nsɛm a K-Boat de ato dwa. Wate aseɛ? Ɛyɛ a monyae mo politics na moyɛ na ɛtan na nka woyɛ NPP ni, meyɛ NPP ni ade nti ne yɛsan bɛyɛ tamfo because of sɛ flag bearership ho na obi abɛyɛ obi tamfo na wokasa tia wo candidate sɛ ɛna wobusa me sɛ menkyerɛ ɛyi one policy ɛyi a Bawumia mfa one policy ma. Kyerɛ me the whole Ghana bakɔs, even Africa bakɔsɛ mu, vice president bɛn ɛna watumi ama ɛyɛ ɛnɛ Nigeria kora tumi ɛbɔ ne din ɛde kasɛm woso ɔmfa biribi ma drone ɔka sɛ ɔkɔfɔ ba yɛnya nkurɔfoɔ sɛ wɔn bɛhwɛ nkurɔfoɔ sɛ nkurɔfoɔ yere no ase. Digital system no, mpakyɛw, ne nka manifesto Ghana afɛn sɛ NPP manifesto ho ne nka ho. Sɛ woni mu a policy na woso wopɛ sɛ wohu no nti, kyerɛ yɛn deɛ align policy a ɔno de baayɛ ɛbɛ support aban no. Kyerɛ yɛn one, mo ma yɛn one, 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 just one. Ma yɛn one, ma yɛn one common one. Wo dɛ mesi ma one pɛ. Ɔno ɔyɛ vice president o, ɔnyɛ the leader of the president, but as a vice no, watumi provide one, one, even one kura na wayɛ bi. Ɛnɛ digital address system a ɛkɔ so Ghana na wɔn na ɛyɛ the leader, wɔn na ɛde saa adeɛ no baayɛ ne ka ga ɛnɛ ka NPP manifesto ho. Mo susu gu nipa no mu ase, mo mpɛ nipa no asɛm a mo mpɛ no asɛm a, fine, mɛ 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 nhyɛ o tirim ma mo ngu nipa no anim ase wɔ bere a mo nim sɛ adeɛ a papa no abɛyɛ no. Kyerɛ me Ghana bakɔsɛm mu sɛ vice president bɛn mpo na watumi bɛyɛ de Bawumia yi edin kora na ato mu din. Even Almighty Mahama no kora no tɛma no ɔyɛ vice president, apart from sɛ ɔkɔyɛ ayi corruption ɛfa ayi ɛfɛn sɛ aeroplane kɔtɔm na ho akɔtɔ yɛ a aeroplane ne ntaban kora bɔ ɔde ne nsa aeroplane ne engine no a maa ne din ɛba papers mu no na hɔ anim no Alhaji ayi ɛfɛn sɛ ɔno ayi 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 vice president. Nti adɔfo, yɛn nyinaa yɛate nsɛm a K-Boat de ato dwa. Wate aseɛ? Ɛyɛ a monyae mo politics na moyɛ na ɛtan na nka woyɛ NPP ni, meyɛ NPP ni ade nti ne yɛsan bɛyɛ tamfo because of sɛ flag bearership ho na obi abɛyɛ obi tamfo na wokasa tia wo candidate sɛ ɛna wobusa me sɛ menkyerɛ ɛyi one policy ɛyi a Bawumia mfa one policy ma. Kyerɛ me the whole Ghana bakɔs, even Africa bakɔsɛ mu, vice president bɛn ɛna watumi ama ɛyɛ ɛnɛ Nigeria kora tumi ɛbɔ ne din ɛde kasɛm woso ɔmfa biribi ma drone ɔka sɛ ɔkɔfɔ ba yɛnya nkurɔfoɔ sɛ wɔn bɛhwɛ nkurɔfoɔ sɛ nkurɔfoɔ yere no ase. Digital system no, mpakyɛw, ne nka manifesto Ghana afɛn sɛ NPP manifesto ho ne nka ho. Sɛ woni mu a policy na woso wopɛ sɛ wohu no nti, kyerɛ yɛn deɛ align policy a ɔno de baayɛ ɛbɛ support aban no. Kyerɛ yɛn one, mo ma yɛn one, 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 just one. Ma yɛn one, ma yɛn one common one. Wo dɛ mesi ma one pɛ. Ɔno ɔyɛ vice president o, ɔnyɛ the leader of the president, but as a vice no, watumi provide one, one, even one kura na wayɛ bi. Ɛnɛ digital address system a ɛkɔ so Ghana na wɔn na ɛyɛ the leader, wɔn na ɛde saa adeɛ no baayɛ ne ka ga ɛnɛ ka NPP manifesto ho. Mo susu gu nipa no mu ase, mo mpɛ nipa no asɛm a mo mpɛ no asɛm a, fine, mɛ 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 nhyɛ o tirim ma mo ngu nipa no anim ase wɔ bere a mo nim sɛ adeɛ a papa no abɛyɛ no. Kyerɛ me Ghana bakɔsɛm mu sɛ vice president bɛn mpo na watumi bɛyɛ de Bawumia yi edin kora na ato mu din. Even Almighty Mahama no kora no tɛma no ɔyɛ vice president, apart from sɛ ɔkɔyɛ ayi corruption ɛfa ayi ɛfɛn sɛ aeroplane kɔtɔm na ho akɔtɔ yɛ a aeroplane ne ntaban kora bɔ ɔde ne nsa aeroplane ne engine no a maa ne din ɛba papers mu no na hɔ anim no Alhaji ayi ɛfɛn sɛ ɔno ayi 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 vice president. Hwan? Kyerɛ me. Kufuor, Almighty Kufuor bɛtena so kora no, vice president bɛn na wote ne din sɛ ɔyɛ biribi na wote Alhaji Ali Mahama wote ne din sɛ ɔyɛ biribi? No policy, no one. Aban no na ɛyɛ biribiara. Ne manifesto ɔde baeɛ no enum na wahyɛ ma ne ministers na ɔmo provide. Sɛ meboa, ka kyerɛ sɛ meboa ba. Wei deɛ, apart from manifesto no, wɔn atumi acreate nneɛma bi a abɛka aban no dwumadie ho a atumi aboa as a vice president. Nti mo mo ani nye. Mo mo ani nye. Ɔman a ɛti mu a na kyerɛ sɛ adeɛ bi sɛ sɛ yɛn na yɛ ɔtan yi o sɛ den yi o obi yɛ ade papa biara na na sɛ nipa no abɛsan abɛyɛ abɛyɛ tamfo. Mese kyerɛ me one policy a align ɛbɛ ɛba NPP government mu wɔde aba wɔde aba industrialization yɛn na ɔde baeɛ one district one factory no na yɛ policy a Akufo-Addo ɔyi adwuma mabu adwuma wɔbiebie adwuma bi dida nti yɛsi obi a wayɛ bi da no yɛn nsa ha yɛ ho no ɔno nso biebie nnwuma mo nkyɛn alan adwuma alan nnwuma ne personality nnwuma a ɔno ade ne sika abiebie kyerɛ a wɔ so ɛmabu adwuma yɛ na mo nto mo bo ase a mo kasa tia obi ɛyɛ campaign kasa tia anyhow mo nkyɛn all the time biara ɔbɛyɛ campaign biara no deɛ ɔne ne bɛgyina biara no na bɛyɛ ɔtan abɛda wɔn ntam. I don't know, I don't know. Nipa na mo gyina tɛm fight against ne nyinaa no wayɛ dii ɔnkasa ntia obiara, but all the time biara no na mo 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 gu so a ɛna meka me nua ayi GATV no press me say ɛnyɛ Africa ɛnyɛ ɛyɛ o nyɛ Ghana nko o, Africa, the whole Africa. Mo kyerɛ yɛ baako pɛ, mo kyerɛ yɛ one, just common one. Me say one pɛ o deɛ mo me mpɛ 10 kora, one country ah o tan okoduro yi ni mirika o, because manifesto a aban de baayɛ no wɔn atumi de bi aba abɛka ho a abɛma ɛno nso abɛte ɔman n'anim a ɛsɛ no ama nimdeɛ ne nneɛma bebree na wotu fie koraa wotumi tɔ pizza ne dabrɛ wo. First na address koraa no house number mibusa o, Ghana ne nipa dodoɔ sɛn mpo, population a ɛwɔ nyinaa no ɛna na ɛwɔ house number yɛ ɔmu onim adeɛ koraa yɛfrɛ no sɛ house number. Okoduru office bi sɛ house number sɛ na ogyina ɔno ɔhwɛ wo wɔsi dan asi onim adekodeɛ yɛfrɛ no sɛ address system. Wosi me nkyerɛ wɔn a wisdom ma kyerɛ wo bɛyɛ mmiɛnsa nti wo nso kyerɛ me o candidate no one single one kyerɛ me sɛ yɛ yɛ ne sɛ ɔmo pɛ adwuma. Adwuma bɛn? Adwuma bɛn? Adwuma bɛn na ɛsen sɛ kɔ na kɔsua ayi ɛfɛn sɛ kɔ TVET na kɔsua nsɛm adwuma? Wokɔ na sɛ IT no ɛna ɔyɛ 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 good a wopie a wote computer akyi wowɔ wobɛtumi acreate adwuma. Adwuma a mekɔ yi, adwuma a mekɔ yi ɛ ne nyinaa yɛ technology. Adwuma a mekɔ yi nso mekɔ ho school scanning a me scanning ne ade nyinaa no ɛyɛ just 2-3 days na wahu n'ani so ne yɛde machine ahyɛ wɔn nsa na wafiri ase na wɔyɛ wɔ adwuma, just simple. Ɛ ne nyinaa yɛ ɛnɛ technology ɛyi digital system yi a kurom a lɛ busa obi ase sɛ London ha sɛ nnwuma no nyinaa kɔyɛ digital. Nti sɛ ɔka kyerɛ me sɛ no ho hia deɛ a na wonim deɛ woka. Ɛnɛ mehwɛ video bi a ɛno kora na mebɛka ho asɛm na topic no mese Bawumia deɛ me wontumi nconfuse m'adwen ɛnnɛ na waconfuse me ɔkyena. Fa wo candidate, me nso mafa me deɛ. Ɔno a na me support no, me support no a ɔnte sɛ bɛtɔ ba no bɛwie na wo a wo so onim bɛgye akyinye sɛ ɔntumi win na anom aba abɛhyɛ mu. Mennya n'akyiri die because yɛsi deɛ onim turo ne gyina kyerɛ ano.